na team for besha nso a na eye eproboso me no ne da na etoso aduonu e wa sentimental ma say bia ye friend say dum na ebeto odwa won so de ma wo e ma wo dum akwa bi na bo no nyom saa ebeto odwa se etu akasa adwumre no e bia be se du ba akum ho no ba bi du ba akum pa mu adwumre no a ene city ten di mekum di ma yaw tuo no etu twa mu be sensen ya kire ne o manfo bo moden koya obi da ho o mo hwe nanim a ase anim no o mo ko hwe nanim a se ababa waso no ya ne din ene ma adwoa edin no mo de frɛ no pa no na kyese kamia se etuo atimi aka no etu o kan no yankomra ababe toja se pani a wono eye inspector ye fen Ahmed Twumasi wono ene nam no so ase etuo yi ekasa ya Maadwoa nso to anananom ewonse aduo posifo de no ma eguna kwamu ehwe ya ye nhwemu ama wo msa etimi eka eye pani fen se Ahmed Twumasi enti de di kan ya wo so ne pa echi no ade ni kopie mu ewo asemdibia na kire se epobosume no ne da na etoso aduonu nan enom de ni pie mu ewo asemdibia na kire se wo mko ya kototo na no kakra ne ade a enti wonom no na court etu asem no ede hye se enne ne tose bosome ene ko besemhia ene ese wo mesan transa na ta ma ehwehwemu a etom to asem no be hye ne duai May 30 nti asem de no etimi akoso de yesi akire de madaroma gise yekọ ye chief editor ho chief bureau northern chief bureau editor Williams Evans Income pani no wabomaden agina kwanya dada na sema pani no ye ba babisa no de si na duai ewa semdi bia ho no mabra na womde Ahmed eba womde ba ba pie mu ewo asokore mechira district court wonom no wo de pani ba ba bi ewo Facebook page no so behwe eye Maadwoa na busuafo wo ba behu eye apani na ono so bo otuo no ono so owo video no nyina nti wo ba obetima ba behwe bi na nim nie na nim da ho ede to adaroma Maadwoa nwumre mejo so legend enam ko asemdi bia no court sesen yo legend the court wo kanyina no eye ade ba kope the last time Ahmed Twumasi inspector Ahmed Twumasi omni be PM wo Askwari Mampon district court no kwadu aye de ball no na Bruni Beka say a provisional charge it's an say na attorney general entimi enso asenimu enhwehwe mu so emfa omoso anodisem emeto court nanim na sane aposifo share busuafo bo na fe share court for so bo say assembly ombeye no Basahare so na ama atenten enso so aba na fi abusua enso so ene oba onso nya ne ba bi cause so omo ebo atomo yemu ne ntino omo eden krata bia ne hia se omo de ma attorney general na attorney general so etimi ye nhwemu na fi so kwadu poti also omo de bo Ahmed Twumasi no so eno so etimi baso no ade se ene etimi baso eni se de Ahmed Twumasi charge na kwadu ede born say wadi ewuo no enye provisional bill no so yebeka se bia yaka enso ekonkon ho ade se de court no court no aka asini pi se papa no wadi ewu enti nyame ya adomo a bosumi ya yebisim ne de to so aduo no ade se committals no committals ne say ya fe ne be kɔ ne nsɛm mu ankasa ntinyame adom a boso yebesi ne de to so June 20th June na fe Askwari Mampon district court ebe hye eye obekɔ ne nsɛm mu na fe no wa hye ase se otie eye ne nsɛm na onim sɛ Askwari Mampon district court no ohwɛ sɛne assembly no esifate a ɛso kyɛn court no eti de obeya ne sɛ obetiti mu a na bi a remand na omo esigina ya omo pushi asem no e de Akoma high court na high court no so agina so na ono so ebu aten say assembly so kyɛn saa court na wa Askwari Mampon no enti ɛhɔ ene de be hye ase na fi high court no akobu aten enti saa na yeni a ye gina Facebook page no so de madaroma mehu se mfoni ni bi bai na Maadwoa ni abema no a no ase edom no mo hye ntade kokko ne tuntum no abusua no big Joe no etina abusuafo no omanim te sensem be na abusuafo na enya asem ketewa unse court udura court dem a na court dan mu no emra bebre contempt nti ura akora no amoa na enen na court ne chen sports stadium na chese
in fact mete judge ne register ne clerk no mete om nyina se esan se Nyankopɔn ma om nimdeɛ sonko ne nyansa sonko a om so enya abotre de ma abusua no esan se om di kan kra ma abusua no eya awe se asɛm no eye Ghana nyina asɛm esan wo hwɛ ne media for kra ne gudem ho enti ni nyina mu no mo ka kra abusua ne se om de om nya komatɔyam esan se abepie mu court ne de ba bia emra ne da no eho na omode beto in fact judge ne de osore be 9 oye no aba okɔ say judge transfer na o say court na ye ready a yibedi asem na okobia ba bia in the court no enchanda enye ready sa at a point in time na o say na threat na ekoso e wo courtroom ho no na o say apolisifoɔ emobia sorry na afi ya hwehwɛ wo ho say de wura airport no ya tututubutum say bia bibi aba bibi udi bibi ewura court wa che say unya ewudie bia obidi an isan say abrante ne de na anemrante no ba ho no ade a no mo kan nyina ne say court no nyai eye Ahmed ma wo na nka mo wie no odabe o mbisa na asam kakra bi yes isan say ani bre pa no mo ba ho a che say apolisifoɔ no eginom na so nyesa nka mo timi wura eye courtroom ho a ka Ahmed ne dem say o metwene fira da kanim na de o meye no de aye no in fact atenie ne koso nyina no na ya de say atemidie die 1 minute bia na enemu at a point in time eye empoma na wo eye court no na wo say o mututu bi especially be bia na Ahmed gina no because na bi mu apko gina ho a na obi nim ade ekuta obi because na boys na ni abre papa dum for boys no na ya de o mani abre papa and for the first time so yehu eye Maadwoa papa so ewo ebusuafo ne bi ba ne ebusuafo ne ba ya che say na o mani abre no mani abre papa no mani abre papa security na very tight enti enne what they compare April 24 abra omodi nkan ede ne court for the first time na saying na Ahmed anim next year what they compare the first time or court ene wanyi na yi no ni nose mask no ene de na anim na fu unse okodem 1 month ni is na na anim na afu na afesu so ne so ne de atia kama na anim na fu ene no wankasa afesu so lawyer bia ni ho a wo twitwaje no aba lawyer bia ni ho a we see legend only links and say enu baby e be follow ya ma no baby ade na duru no eti sene na nipa ni abre wo ho no eye busuafo ne Maadwoa na amfo me say we lawyer kora be dikan tu ho fo ansa because ko ji we wadwe say wo ko twitwaje na anhwa na corporate for no kora no ma amfa no ahongono so but boss emra mu no ase yempe lawyer ma no na so nyame ya adomo a enkasa ntia ne fa nyame ya adomo a gidi say June 20th no de obenya lawyer obetwitwaje no sansa afi no mo be kwa asem na ankasa mu enti obenya lawyer ono so ebe abe pre eye bail de amano ene court kura no mo kan say be a lawyer be ba ono so betumi abe apply be on say no emfa ho ne boni abedi every offense is bailable nemo yana court no nimdie mo no bia mo hwesi wu ankasa nipa no a asem ne fa no ho ne security ye hwe na se bia o security no enhyeda what is amedie ya eno court ni timi gina so kase da bi wo mu say offense no bailable de na so ye jawa wa ankasa kra no wan hwe na obi akoye obone enti yemfa won twere kukum na afi legend se o mayi na free approach for kukum de ne ko prison ni do afie e say o ni approach for kukum bio e say de o de ne ko prison enti ye hwe say June 20 okay boss yate ye da say semu enti abisafo ene da ho no na yam pacho video we nka akọ achi kakra bia ho na nka ye hwe abrante nanim ye ebia na wo hu ayi Ahmed the killer the alleged killer of Maadwoa when onu oba no he we say wa phone brutal wa chance ono anso na so wa phone chance straw na ndrome so wenti eno omde ne kɔ no na abra omre ni wura ewo court hono mo no na police for de ne ba we say na bambo ho nsem no so no na ewo soro enti court we say Nyankopon adoma 21 days time say na tweme yensa because na de we ne free ma ka chena pe woni na ya che no wo freedom horse pie no wo freedom horse pie no we ya bra na on tia ma ha behu ni ye na ha mu aye ni ka na ha mu aye ni ka we de ani ha mu ye ade mi aha mu ne de no ma na che se woni akoma
Woni akoma se wakoma e bi woni bi. Oh me de wo obi a obi yo. Me fa me wo. Me fa wo. Woni akoma aha mo ne de se de abema be yinsuo. Nso wasa wo pa ho akoma ade be ye. Ka me nkwa nka de ne nka ma ne nyina nka. O me virgin. Nyina ye wiem na de. Nga se wo wiem ka se yen wo ahie wu. Yen koy. Yanto asom ne afiare nkyeremo adanse boase ane adrei na adehye nansan ne nnedua yi amane ebo efiri ho ba ne nyanika Anglo God Ashanti